aya baby that's me the local part that what the taro na one of them is here near been so better aya boku mine wachi ado aya nana nsoko mine nana babu mine nana drobo mine nana nkwansa nana tachimai nana batu Japan Kuru Namia Mahashia in an anonymous ceremony and a demand of Yahudia who budget. There they are high worship and a Mahana. Now in Poma, but the quadratic craft. Also a tie. They are burning at the craft, ashes to the Albay. Now, oh yes, I did not. Said the said the Ayumi, and none of them would any before. Now, na Masabasa, as ye my son said that the outside of Pukano. Yeah, not yet and welcome. Or can say, Taku be by you make it to a beer, dear Kuja, we are not Masabasa here. Nay, ye be Kriwa, get the bite. Yebaya hanu agunu ati ne yeba bedu ba bia na yati yeba wie ye no na ya aka ye hondam say ye ma basabasa bi onzie ndam bi enso anida nu ne sanse mi osare cha ase bi eno ne ena so ma na ko da dikra odi sa ahye so die bai die dikara o he me che de bobia ma ahye ne ya sa ahye so de kine bubobi the friend the pink up na kasa bia you are seeing her on the pink up just for and this near the can buy no ni di pink up bia and na oyo bonfo ye de prekope and this is be all can say obeku die so ne the grass and so die ebe ye de dia mon see the who ni sen da ye who be say who am so wan say na aya akashobali yesu say ye yankwa azali yetida bra atikwa osiri atekisu a omena sono endi sawodi asamo da yepia asese wo mu say what you want to say oni ye hu betim be asie ni ana tisale adigrash nzuje aba ye japade ama Ghana man ani bi asemai me pa America na bedia se babia se dia ni ho bisa de woni ba de ofiri de ofiri Africa na me ho ati ofiri pono na mi chire bi se dia ye ya obae na so ama me de sa aka before no bebre profit bebre ya pada pro na anana ba o ye sa de no na o de chire se dia ya nipa wasitram ne wa brabo wo be transe na wadi yie na usuba so oba fata ni papa be do yo bibia obeyiye aye asenso de no ni ko tai pa no nti de kai no na aba na dwene ma odwede kutua to an me ka bia to ni pa bibrebe ni okosuma hingro na okọ bari ma ni mu ha sa bia to an ne oda ho si ha be ka sei ke hono na oyo asenso de odiguye nisi ho nke no so curry center so bi pese ohun sa bia no a na di kare ye pink na ye de sa abre wo pese wo ma me di wani mi de wona ko na makoyi a kire wo e wo ko di bo ande ndi me ka dia se hu nyina nkura se hona na nisi ka dahe o ti ase na ko fi abo a owu ye be ye fie bia naidi di asansie di o de sending ma ye de tambo nyini ewo kura ye fe ne hirego on jere kura sa ku ta kita no ya ho e do ti be na oba bi be fe na po bo yin bia ni ha o to oba po bia ka kere wa tro no odi bre be ti apo wa ye adikra ne ba ne be ne be ko manhia na ta de na o hye no eno na adikra to ma be hye se na ko za be fo bia bra sa ndo ma de bi ono so yo ma de mi na kakra se wa akoti akwa de na ba fie na akwa ne nduma de fira no eno ne wure bi wa hye na ra de hye be fira no on dance min de bi da because what akwa de a
akwano ne awopɛ na wo ma ne yo ndi se be do ka ka olomu abaka olomu a na so ko prison a be ba prison for that dare anambwa ase wo de wa dare ko prison na do fi na ko wo prison wa ba wo dare ni prison officers me ni se dia eni sa prison ni ko do ba Nana ekina saa dinkra kasai so dinkra hyɛnsodie so ɛde yɛ tete nsɛm esie yɛ ebinom yɛ abebu ebinom yɛ kasakyerɛ na de yɛhia me paa nnɛ mpɛsɛ gyina so mde kasa ɛne nyame ntumra ɛno no ɛyɛ dinkra hyɛnsodie a ɛkyerɛ sɛ wobɛgye nyame no a ɛyɛ nyame no ɔno nko ara ne bi ne n'anim bi ne n'akyi na ɔnwu da na kyerɛ sɛ na na be dike da mbɔ nyankopɔn ansa na buroni kura ba bi ba de ma na mesane yo hene meti akudwa tuntum so na meji di sɛ kera mbɔ nyankopɔn a bishop na bɔ ne mpaeɛ no ɔno ne nipa nyinaa honam nyinaa yɛbɛkɔ ne nim akɔbu nkontaa akyerɛ no na saa nimdeɛ wei a wɔabɛhyɛ mu a ɛno nti meti tumpɛ ko pɛ sɛ yesu kristo yɛ wiase nyinaa de nkwa no ɛyɛ na na kɔdua de nkra na hyɛ so deɛ no ɛka ho bi ɔsɛ nti nyame ɛno akyi no yɛwɔ matemasie no so ɛgyina hɔ ma nyansa ne nimdeɛ a yɛhwehwɛ de prasie amadaakye yɛtene de abɔyɛ bra ɛno akyi no yɛsane wɔ de nkra so bi a bɛfɛ no adinkrahene adinkrahene ɛgyina hɔ ma kɛseɛ ɛgyina hɔ ma pɛrɛpɛrɛyɛ ɛgyina hɔ ma nsiyie ɛgyina hɔ ma nipa sɛdeɛ a wobɛsi asusu bibi wɔ wo ti na wahwɛ ama no aba mu wɔ w'abrabɔ na yɛka wɔ nyinaa na deɛ hia me kɛse paa wɔ m ɛno buroni sɛ endurance sɛ wobɛdi yie anaa wobɛhyɛ wo ho dene perseverance ne endurance ne nyinaa ka ho na wohwɛ sɛ nananom bɛtu kwan mbea ahara mu atuonum na bia nyinaa bɛbɛte kwan no afɔ nta na bɛba bɛdi baabi a yɛte nnɛ a bɛyɛ nkurɔfoɔ bi a na baba mu basabasa na mma waba mu mu na nnɛ yɛ dwumade a yɛahyɛ aseɛ na aseɛ no menim sɛ ɔbɛtoa so sɛ yɛba ma mu a ɛbɛyɛ krabɛhɛ ɛbɛduru baabi no saa akɔ hyɛ sɛ yɛhyɛ ɛwɔ boroma ne nhaba